All right. Mobi bia kwaba ediba afidikesi so aha. Eyo Opatafuor TV. Your channel of truth. We only serve you with the truth. No kran na de som wo. Obetimi akọ Facebook and say YouTube. Edino eyo Opatafuor TV. We do call Facebook and search it. Opatafuor TV. Like it. Na follow yen. Send be ya brini do nyina no. Ye fidie and say ye video fufura. Ye de to ha na on say timi aka. And say uko YouTube. O search Opatafuor TV a. Ye ho kama ye logo ni na ho. Videos bebre ho ko ne ko tie bi. And say bomodin na eko subscribe ma yen. Na mejidi say Opatafuor TV da wakoma so pa yi. Ene so nyame adom tekrema da abodwe moje di mu afurusane odifo Opatafuor awurade ahoden ne kase yo da so wo me so se de wo so nyame akora wo wawo de wakọ esa de wabai nyame hira wo ene ye kasa fa asoden aya ade a onyankopon aka ho asem bebrebe e wo kyero ni mu mprempi no ye mubi ye bu ye ni bu nioma bi so eye ho asoden a akofa ohaw eni amane e de abreye ibidi won dia yesuahu ibidi won dia nyansasua ebinum so de won dia aye afutuo ne kan twero ni ya twero ne ka wose mi awurade opesutie ne mom nya afọdebọ onu awurade odosutie na nya afọdebọ enti o se sutie ohoi eyesene afọdebọ Bible say na awurade ma na nim onyam ye kese e wo Samson so na Samson eti onyankopon anum asem so atua wo ka kire ne se o hweye no anwale amanamamu ni ba na sa asem ye awurade ka yen Samson eti so atua na ekowie akire no eye anisuo eye awrehosem eye ni nguasesem okohwe obenkatachie obranea ya tichire ne nsagu na chi ni etutu na ni nkosua ade afiri ho a ni nyina ne se onyame tunifo e ka kire ne se onsori mfiri eye Delilah ho na sa oba Delilah yi ontimi moa no odi ne beko oseyim odi ne beko mpetuwom odi ne beko aninguasiem na so Samson ya so odin oje ni mema sem di oje ni nyansa so di na ye ne se onim nyansa brempi ya ne ya so odin a ya ne ya yesabi ya ni su nyansafo ye mu bebre ya kotratra ware ase yani mema bi akotena yani ma bi akotena enso ni kasa ni nyamu no enka wo kwa asetena no ye bo kokko wunja obi ma ni tuufo enama so dinti onipa na ntie ye bebre ya ko situation bi mu ya ko amane bi mu a ya kai abra na onipa bi onyame ho mfa ne so etuufo se dai anase sa ware menko ibia tumirika akotena ware bi mu amene o mahwere won kra ebi so tini so tempenten kwa ebi so apede wo asori agya won kunu ho ene yawo no obre ne amane e da won so no adoso efise ye tu won fo no wo amfa se ye tu Samson amfa no ene edini pobebrebe wa brabom amasabi wo mani atutu aka wonsam
omo hu boto kura omo mfa kura nhyem efiri se ewiase adane na chi ama wo mo na ewiase twa wo machi mpire efiri se omo ya so den wo nioma bi ho me ka say obi akai ase me wo fa kaye me bra kaye me ma me kaye me nua bai kan madam fi kan say ni pasu masi omoa me esu ye buye ni gusu ya so den ya mfa kuma pa amon sam na omo kan ho mpaye ene ye tisu atua ene amane abeyaw ye kom o how abeyan ye kom ena so dinti Samson ko brewa ware ase yetutu nani okonko asomu eduru mre bi no na opere se owuo emra mefa no esu no owuo agane mu ko pem se osugu awurade so se awurade ene dai me pese me tomatamfo so wure na me ni matamfo wu bom eno ma me any situation a Samson ko mu ntino opere se woni na tamfo ebewu abom dakoro nenso nka woni watamfo wu abom de enkanya wo chefa woni watamfo ewu abom no enya wo chefa efiri sai osimeto pon ewu watamfo anim na ye den na akopere se woni watamfo ebewu abom enam aso den asansen da na die na wantie wurade asem enema me prese woni na tamfo bewu abom o how eni amani o komu wa ware ase no enema ni o twene ye no kai se minima tamfo kura wu bom a enye hwe o prayer so woni na tamfo bewu abom aso den edi nipa bebra ko ha mu aso den amani pa bebra hwere o madinya kese bi amu o hwere o mu nhira amu hwere o mu kanko wiase ade a wo se wo ti ase ni enya adwoa eni joba jonko ena ya jojo di a ye jojo wo mu ne mom yaw eni ya ba ya so ya de a ye yewon de me pese me ma ti ase no enya adwoa eni joba jonko ena ya jojo die wo fie ho mantam ho kro ni mu a ye jojo wo mu nemom yawo hoy oni yawo ena ya ba ya susu om ya odi a ye yewo obi wo ha na adwene ni se oni de ni papa wo sika ni maami wo sika ni bra bi wo sika ni fuofa bi wo sika enti oni de mrantimi no oni de anya hwe na so de wo se wo te ase ni se adwoa ba ani joba jo eya jojo de ani jojo mu dia ka hunu se wo a wo ya ba ya asoso wo ya de be yawo ebia na utira anya yie ti boni a yemfa ntu bata ebia na utira anya yie enti wadamfo na wo de ho abono na ye tofu se satra efiri sabi ekwan ya wo nam ho na emwa wo na ye ka wo ntie no ebia abrabo ye di ni tire bia no on de sabi mpredu asa asam to na ne wo fa beba be yi no na wo sabi ekura tu ama wo tie mu bobna se eno tiase a eno kuro ya so ekuro ya bi ne ku no wo ya we se fie a wo tim aho kire ne wo hia afie na ofiri mu asam to wa wo bra bia ni wo beba be gina ho se jikapra na asam takubi nanu amodu fie kura wuye maami akoso ye chan wuye eno du fie wuye eye bosia bo na mokọ ye ede be ye yie no mu wie ye mutete tuo na mo de akakoto de da e kire bo se efie ho obia ni bi eso de wo ekwan ya sister wo fa so no ekwan ya bra ne nam so no bi bia ni wa kire se daachi bi on fa asem anasa amane ye mafie ye ya dwene ho ehunu se sister
amane to a wadwene ho ahu se obie ni fie ho betimi aboa obonto onfa no hu monka o odifo Opatafuor amto memfa me hu mo sofo bia memfa me hu mo obia because ewiase na mekiam no aka me ni me nyankopon ko an nam asam to me na urade amagimi a onipa beje me mu am ye de makọ enti obonto onfa no hu monka wadamfo na wo ho abo no nipa na ade ho abo no ebi asam to no obanyi obi abeje no na we wiase mpanyini se wudiri wo yi eso a ye to asotora ya na emfom bia na wo de sasa ne amane edi wachi edidi wo yi amane ne kwan ya wonam so yi obi wo hono a asem ato no kora anase asem aba wo tunfo no sabi ahanta ni dwebi ni aso dinti ukashia wontie afi kura ukase bra jai sister jai no afi na na ho mmoa asori wiase wutire so a ye to asotoro emfumo bia na sasa de wachi ndodie bia ye we be yeye ebia obia be kwakọ wiade unko akọ wiade ni bia be chewo obia be wiade wa adwuma ho ye nche no omu baaye no anokuna obehwe records mu a nipa bebre wiade ho enso unko afa bia be chewo efisa akokọ ne kra eni breku de ensa da eni nipa bebre aswodin yona ya aswodin otie awurade enu masam so atua amokoda densudiam aboa mene no na jona kwatete ni wo hawo esumu nansa ene bebre aswodin ti wo makodi afiase sedie Yona kodi densuni yemu no sa na obi so akodi central prisons obi akodi abansem enam aswodin bi etu ne fo ne ye kache so bra jai sister jai aswodin ti wanfa akomapa ene aswati asem adie ene wakodem ene sister no akodi abansem bra na akodi abansem esuka wutie ene nka wujaya enka bianka eye nhira enka yanimonyam eti bible say me wurade enya for the bow na mmom sutie so ni pebre ne ho ase ni wotwe ne ho afiri nioma edie ni nguase ne ehaw okwada ene ateti bani paso no enu na wurade ene je ene ne onyankopon ani sode Nenya for the bo e woni mrenko empaibo e woni mrenko ne mom ye dada masetena idie so betum pon se besiw yie se wadi fire no fi babeye nhira ni nyina agina osutie so wiase mpanyini se sikantia wo yi ya na agine ho abofra nsem nipa upene bebrebe ni etufu na wantia obejo last minute asem bi beba bese nkom na sa asem ni bese nkom a eya woyi hu aya na enyi sikantia agene hu abofra nsem agene hu ewo abofra nsem aswodin enioma bia ye nenam enioma bia ye anamon bia yetu buha wabu nani agu nioma bi so ene wo ya aswodin obuha ne yale a wo yale pompon so ba no na nko betimi aswa no enso ya aswodin nene yale na kana to dem na nko betimi agya asi kire ni di na nko betimi agya adokodoko die ni di na so aswodin ene wa yama diabetes akana to form na nko betimi agya de o ye no eso ayama stroke ache no
asoɔden o ɔno awurade ɔse me pa sutie me pɛ sutie me pɛ sutie no ɔno awurade pɛ ɛnyɛ afɔdebɔ woba afɔdeɛ sɛn na wantie awurade asɛm wanhambo wo ho wantie afutu sɛm a wonkyɛre wɔ abrabɔ onipa ne nam abrabɔ saa na abrabɔ abiti no na abrabɔ adi ne hwamɔ ɛfiri sɛ woto no foa amfa ɛnɛ mmaayewa bebree ni nam mantamu bankyere ɔbarima ɔbɛtumi ahwɛ no ne waboa no mpo si ne pa ɔmpene ɔbɛkɔ ama n'adamfo bi atunufo ɛfo bɔne de ɔbɛtɔ phone baako pɛ ɛde ama no na saa phone n'akyi ɔntumi mpo nhwɛ no biem de ɔbɛtɔ junk food bi te sɛ pizza fried rice ne saa nneɛma wei salad ne saa nneɛma ma na di no ɛno na ɔpɛ but deɛ ɔbarima a ɔtumi sie taku anaasɛ mpoa na ɔbɛtumi aboa no wɔ abrabɔ mu no ɔkɔse ne pa sister no ɔmpene nti nɛ mmaa bebree nam abrabɔ mu ɔmo brɛ ɔmo brɛ nyinaa no sɛ asoɔden bi wɔ hɔ a bɛrima no ɔde no kɔ fie na ne wɔfa hwɛ no yɛsesa bi panyini na obi anyɛ bi da abɔfra de obi ayɛ bi da ɛno nti no obi wɔ hɔ a wode ne kɔ a mpanyini wɔ aniwa soronko ɛfiri sɛ so ɔpanyini gyina fam a baabi wɔto n'ani wɔbɛhunu no sɛ wofa akonnwa taataa so mpa a wonhunu da nti wo maame tumi hunu sɛ saa nipa yi ɔmboa wo nti akua gyaekyire nso wantie yaw gyaekyire nso wantie o maame enuan ana o maame etufu ka kyerɛ sɛ hwɛ bɛrima no yie hwɛ ne wansɔre amfiri bɛrima no ho nyɛ saa bɛyɛ mmɔbɔ ɛso de yɛhantan dwane aso a den na de sɔre firi awaleɛ no ase ɛna asoɔden adi bebrenya asoɔden adi bebrenya asoɔden ma bebre ahwe wɔm kra bebre akodi asamado bebre akodi nsisam bebre akotena tebea bi mu a na nkanyɛ sɛ ɛhɔ na wɔsɛ kɔmɔtena nanso nam asoɔden ti ɛhɔ na wɔn akɔ wie wɔm ɛhɔ na abrabɔ ɛde wɔn akɔ wie nua etufu sɛ yɛasɔmmerɛ ɛma mpanyini tɛkyerɛma yɛasɔmmerɛ ne tie onyame asɛm yɛasɔmmerɛ na amanneɛ mfa wo nkɔ ɔhaw mu asoɔden mfa wo nkɔ animguaseɛ bi mu na ɔbrane wɔ hɔ yɛ a yɛmmɔ ne bɛdɛ o abrabɔ no so obi mu obi ma wo abrabɔ no ɛne wara abrabɔ no ɛne wara sɛ wanyɛ asoɔmmerɛ na abrabɔ ansiw yie wanyɛ asoɔmmerɛ na deɛ kura wo no wanhwɛ so yie wanyɛ asoɔmmerɛ na wammmerɛ wo ase na onipa amoa wo a baabi aduro no sister ɛkɔ ɔsɛ yiem bra ɛkɔ ɔsɛ yiem ɛbɛduru mmerɛ bi no na onipa nyinaa po enipa nyinaa bɛto pa ahwi ɛbɛka sɛ sister wei bra wei na sɛdeɛ benkum dware nifa na nifa so adware benkum na ɛyɛ awurade ani so sɛ ɔbarima nko ntimi ntena nti ɔbɔ if ɛde ne ka adam ho no saa na wo nko a wontimi ntena enti sɛ woyɛ asoɔde bebrebe ne nipa po a ɛyɛ a wonta nkyere ba ɛwɔ asase ne so woyɛ asoɔde bebrebe ne nipa po baako de ma wo a ɛyɛ na wieyɛ no ɛyɛ ɔbrɛ amanehunu ne mpatuwuo ɔpanyini biara a wobɛhunu sɛ wabɛyɛ ɔpanyin pa ɔte wɔ maa mu na abrabɔ kɔ ne yie no obi ne hɔ a wantie afutu pa wo ɛyɛ afutuo na sister maame ne tie yɛ a ɔde bɛtumi ayɛ panyini no he listened to advice from the elderly people in the society ɛyɛ afutuo ɔmo tie afutuo ɔmo ma asɛmpa ɛne afutu papa ɛtiri wɔn asom na wɔn fa asɛm no obi ha awutunufo no ɛno aso ɔhwɛ w'anim ɔmfa wo ho ɔno a wɔnka hwɛ nkyerɛ nso deɛ wɔka no sɛbe obu no rɔdawrada asɛm koraa ɔkɔ amanneɛ mu so a ne wɔfrɛ wo samson atuo nyankopɔn anum asɛm so atua ɔkɔ amanneɛ mu ne wɔfrɛ awurade bɛɛdɛn na awurade atumi agyew abrade awurade bɔ ho kɔkɔ no wantie
na wote so atua na wosusu se na wohunu se woyɛ wankase wani so onyansafo ebeye dan na atimi aboa wo ebeye dan na otimi anya nhyira ebeye dan na otimi anya nkanko ebeye dan na Yesu Kristo anim onyam no awie pepeyo ene peyo asodinti bebrebre asodinti sister ne bre asodinti bra ne bre asodinti enipa nyina akwo ho obi ampase wo no benante ko waso den wiase mpanyini se yebo din ni ade hwemra ya na nya de pa eyemusuo sanso ni yebo din ni etumra tugu akwabana ne enya eno so yemusuo eno so yemusuo de ya be ma urade honhom aya kese ne nadum onyam aya kese ene na twase yeye na de be ma urade honhom afiri yenso ne de eno de twase woni patene ho firi ho etwase woni pa etoto ne nioma yie no yi ne ho firi efi ni ntontodiem ade egu nipa ho fi na de ne nguase bebre nipa kashia wosu wontie utu sister ne fo a ye wo kanu sabe obuno wo da rada sam enti wo kanu kore guna soachi soantie o empayin se soantie no ya na ya abo bi na tikopo o kahwe oni pantie nipa bebre atu anamo bi omunya nipa bi ema ye tu wonfo nanso sabe o mantie o sanko mu tie ya enko onko sa situation ni mu sister ni tie ya anko amanie ni mu anko ni abaya nya asem anko anko court anka wanko di afiase anka wanko dem anka yale na amono anka wanko ahochirim anka wowuo no amefa no enso wantie ene de na kosa hawo nim ene de na kosa ni nguase nim ene de na kosa esu abobo die nim enam suti a wantie nti osimia urade me do sutie esina forebo aso de ne swantie di onu urade ochiri nanu abrantie bako urade enu masem ba ne nchense odifu yi enko betel ifisi ade ana betel eye no na nse urade enu monyam onko do me betel no onse no no kwa wonhwe yie na wandi di krom ho abrante etie ni okoye akodo me betel awie waye nsenkyerene oho no odifu ofoforo be ka kire ne se urade aka kire ne se omra me didi okoya odidi ene wanom waye num asem na wose wutie urade enum asem anase onipa enum asem ene wose wutie wa abrabom akotie onipa enum asem odidi wiye ye okoduru kwan mu no na aboa jata bi chi ni ku aboa jata bi chi no edi bebre antie urade enum asem bebre antie de urade kan ene asofo bebre aya so den o ma ten o ma chi de tie urade asem de tie urade tumi ana o mo ankasa aye se bi o ma nisu anyansafo de urade nkaya cross urade se ntine ama asofo bebre bre oba asofo kofa no na nka nyi kwase o ware no o ware na na ni o ma sai sofo su ntimi nya awale ntino ene abu akansim eso bompaye ma diye ni nkomhye bai se China chiri diye no omoawo eso antie eso antie edine no ama bra baye den o hawa ye den ni suo esu ni kwadana atete eni nguase ni oni panam tufu se nyakoma pa na fatie afutupa
na dachi bi no Yesu amana me no mienu ye hia yatimi asira kase awurade aye bi yatimi akase insiran kan awurade yatimi akase animonyam kan awurade entuntum kan awurade enasin kan awurade ni yatimi asere ni yatimi akase praise the Lord ni wakase hallelujah we ye awurade nsa no awurade na aye me sey si ebetimi akasa ansem we nyina bia agye si etie awurade ne agye si etie awurade pe Yankopɔn nhyira wo ɔma wakoma pa odibenya so mmere na awurade hu mmɔbɔ emfumsuo bi a wo yeye amane bi a wo yeye edi ama wakonya aban amane ama wakonya case ana unua bi aso ɔden o yeye edi makoto nsohwem sere awurade de mamo se awurade ɔno ankasa se de oyi Samson firi ɔhaw ani amane mu no oyi mo nsu firi ɔhaw ani amane mu ɔma mo abusua no monte asɛmpa na monte ene pa monte asɛm de asam a hye nkuran na ɛma wo emu abamu na ɛma wo kenya ho abrabom awurade nka ho na onhyira wo na ɔmane nsiw yie adeɛ bia wo yɛ biara na nhyɛ awurade animonyam no bɔ mmɔden na twe wo ho firi ho deɛ bɛma w'anim agu aseɛ twe ho deɛ bɛma yɛtene yɛn nsa wɔ so no twe ho na turn new leaf na awurade obɛhyira wo awurade obɛgye wo awurade bɛka waka ne ma ho na wama wayɛ nhyira obie no a wadwane ato awurade a awurade anye ne da ɔso bɔne te sɛ dama mahaban koraa woba ne nkyɛn a obɛsi wa mu afiri na wapae fitaa na wayɛ sɛ osukyerɛma Yankopɔn hyira wo awurade nto nkwa nam ɔma wo nkwagye papa na ɔma wo asodwie ɛnɛ asoɔden nti bebree krom da wo ntimi nda kɔs ɔde ne ho akɔto amane bi mu a ne ho dwa no sɛ deɛ mako aka ne wedeɛ no ne ho dwa no ne ho ɛyɛ dɛn edwa no ne ho dwa no bi o ha de onamu no ono a na masa mistake aka ono a kra ya we edide bia wo se we de me anamaye we de mistake me anamaye emi shirawo na ewurade nka ho onye okese amen.